Daniel Tibako. Yuda hene Yehoiakim afia etoso miensemu no. Babel hene Nebukadnezar ba Jerusalem. Na obeka hiamu. Na Awurade di Yuda hene Yehoiakim ne Nyankopon fie nneoma no bi hye ne nsa. Na oswa de ko se na asase so de ko ne nyame fie. Na ode nwune no ko ne nyame adekradan mu. Na ohene ka kire na piafo hene Aspenas se onfa Israel mu. Ahemfo asefo ne mapoma numu. Mrante wa won ho ni dem na won ho yefe na won ani atie nyansa nyina mu na wonim de na wo hunumu na wobetumi agina ohene aban mu na onche won ma won sua kaadiafo nwoma ne kasa na ohene yi won ahenuane no bi da biara ne de ne nsa onom no bi se wonye ne won fie miensa na enu achi wo megina ohene anim na won mu bi a ofri Yudafo mu ne Daniel, Hanania, Misael ne Asaria na piafo ohene no tutu won din oto Daniel Betsasa na oto Hanania Sadrak na oto Misael Misak na oto Asaria Abednego na Daniel bonitim se oremfa ohene nuane ne nsa onom no ngu ne ho fi enti osre epiafo ohene no na wangu ne ho fi na Onyankopon ma Daniel nya piafo ohene no anim adoye ne mobrohunu na piafo ohene no ka kire Daniel se misro efise anya mira ohene a wayi mu aduane ne mu anu ne anu behunu mu anim se eye mobomobo sene mu ati pemfo mrante wa anu de na mu ama mitiri ato ohene anim ena Daniel ka kire opiani a epiafo ohene do na si Daniel, Hanania, Misael ne Asaria so no se so wonko ahwe dadue na womayen afomduane ni ne nsuo nom na wode wani ahwe yen ne mrantewa a odi ahenuane no anim na sede obehunu no wone wonko a adi ena opene de okaye no so na oso wonhwe dadu na dadu no wie duro no wohunu anim se eyefe won honam aba won ho sene mrantewa a odi ahenuane no nyinaa ena opiane no yi won aduane pa ne nsa a obenom no na oma won afomduane na mrantewa aba na yi Onyankopon ma won nwoma ne nyansa nyinaa mu nimde ne anitie na Daniel nya ni swade hunu ne dae nyinaa mu hunumu na bere a ohene ka se wonfa omra no duruye no epiafo ohene no de won ba Nebukadnezar anim na ohene ne won kasai na wahunu won nyinaa mu de otese Daniel, Hanania, Misael ne Asaria na obegina ohene anim na nyansa ne hunumu asem biara ohene bisa won no ohunu won se wo chene akuruchirefo ne pade hunufo a wo na henie nyinaa mu no nyinaa mpredu na Daniel tena hokoduru ohene Kores afia edikan so Daniel timienu na Nebukadnezar henie afia etia mienu no Nebukadnezar soso da yebi na ne honhom yira no na ne ni soroe ena ohene ka se won kofre akuruchirefo ne pade hunufo ne ntafo yifo ne kaade afomra na wo mekire ohene ne daye no ase na oba begina ohene anim na ohene ka kire won se maso daye bi na me honhom yira me se me hunu daye no ena kaade afo no ka kire ohene Siria kasa mu se ohene nyankwada kan odaye ne kire wonko a na ye nkira se ohene buase kaade afo no se asem no afiri me mu ko se man kire me daye no ne nase a obetwitwa me mu asinasini na wadane mo afie esumina na se mo kire me dae no ne nase a mo benya me ho akyede ne ayeyede ne anidie kese enti mo kire me dae no ne nase obua bi o se ma ohene nka dae no kire ne nkoa na ye nkira se ohene bua se minimum pase mo regibre esa se mo hunu se asem no afiri me mu konti se man kire me dae no a asem bi akopɛ na ɛda ho ma mo efrise madwene atrosem ne nada asem se mo rebeka no manim dia akosi se ebre no besakira enti monka dae no nkyere me na me hunu se mo betimi akyere me ase kaade afo no bua ohene se onipa biara ni asase so a obetumi akyere ohene asem yi na ohen kese ni owura ni otumfo biara misa okurukyere ni ne paade hunu ni ne kaade ni biara ho asem a ete se pen na asem a ohene ribisa yi ye den dodo
na obiara ni hɔ a obetumi akyerɛ no ɔhene anim di anyame a wɔn tenabea ni honam mufuo nkyɛn. Ɛno nti ɔhene bu fui na n'ani beree kɛse, na ɔkaa sɛ wɔnsɛe Babel nyansafoɔ nyinaa. Enti mmara no baa sɛ wonkum anyansafoɔ no, na wɔhwehwɛɛ Daniel ne ne mfɛfoɔ no sɛ wɔrebeku wɔn. Ɛna Daniel de kasapa ne nyansa ne ɔhene ankɔbeahene Ariok a ofiri sɛ ɔrekokum Babel anyansafoɔ no kasae. Obuase Ariok, ɔhene safohene no sɛ, adɛn na ɔhene hyɛ mmara a ɛyɛ den sɛ yie. Ɛna Ariok kaa asɛm no kyerɛɛ Daniel. Na Daniel kɔkɔsrɛ ɔhene sɛ ɔmma no brɛ na waka nkyerɛaseɛ no akyerɛ ɔhene. Ɛna Daniel firi kɔɔ ne fie na ɔkɔkaa asɛm no kyerɛɛ ne mfɛfoɔ Hanania, Misael ne Asaria sɛ wɔnsrɛ ɔsoro Nyankopɔn hɔ mmɔborɔhunu ahuntasɛm no ho. Na wansɛe Daniel ne ne mfɛfoɔ anka Babel anyansafoɔ a aka no ho. Ɛna woyii ahuntasɛm no kyerɛɛ Daniel anadwo anisoadehunu mu. Ɛna Daniel hyiraa ɔsoro Nyankopɔn. Daniel buaa sɛ, nhyira nka Nyankopɔn din daadaa, sɛ nyansa ne tumi ɔno na ɛwɔ no. Ɔno na ɔsakyera brɛ ne nna, otu ahemfo so na ɔma ahemfo so. Ɔma nyansafoɔ nyansa na ɔma wɔn a woni nhunumu nimdeɛ. Oyi deɛ emu dɔ ne deɛ ehunta adi. Onim deɛ ɛwɔ esum mu, na hann ne no na ɛteɛ. Wo, m'agyanom Nyankopɔn, na meda wo ase mi yi wayɛ, sɛ woama me nyansa ne tumi, na afei wayi deɛ yɛsrɛ wo akyerɛ me, sɛ woama yɛhunu ɔhene asɛm no. Ɛno nti Daniel kɔ Ariok a ɔhene ayi no sɛ ɔnsɛ Babel nyansafoɔ no nkyɛn. Ɔkɔ kɔka kyerɛɛ no sɛ, Babel nyansafoɔ no nsɛe wɔn, fa me kɔ ɔhene anim, na menkɔ kyerɛ ɔhene aseɛ. Ɛna Ariok yɛɛ ntɛm de Daniel kɔɔ ɔhene anim, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, mahunu Yuda atukɔfoɔ no mu barima bi a ɔbɛkyerɛ ɔhene daeɛ no aseɛ. Ɔhene buase Daniel a ne din de Belsasa sɛ, wobetumi akyerɛ me daeɛ a mesoyɛ no ne nkyerɛaseɛ. Daniel buaa ɔhene sɛ, ahuntasɛm a ɔhene rebisa no, anyansafoɔ, paadeahunufoɔ, akurukyerɛfoɔ, nyankonekyerɛfoɔ rentumi nkyerɛ ɔhene. Nanso Onyankopɔn bi wɔ ɔsoro a oyi ahintasɛm adie. Na wakyerɛ ɔhene Nebukadnezar deɛ ɛrebɛba daakye. Wo daeɛ ne w'anisoadeɛ a woda wo mpa so no wuhunu yɛ no nie. Wo ɔhene, w'adwene sɔree wo tirim, wo mpa so. Deɛ yei akyi ɛbɛba no ho, na deɛ oyi ahuntasɛm adie no ama wahunu deɛ ɛrebɛba no. Na me deɛ, ɛnyɛ nyansa a ɛwɔ me mu sene ateasefoɔ nyinaa nti na wayi ahintasɛm yi akyerɛ me. Na deɛ ɛbɛyɛ na wakyerɛ ɔhene nkyerɛaseɛ no, na wahunu w'akoma mu adwene no ntira. Wo ɔhene, wohwɛe na hwɛ, na ohoni kɛseɛ bi nie. Ohoni no so, na ɛhran hyɛn. Egyinaa w'anim na ɛho yɛ hu. Ohoni no nie, ne tiri yɛ sikapa, ne koko ne n'abasa yɛ dwetɛ, ne yɛfunu ne n'asene yɛ kɔbere, n'aserɛ yɛ dadeɛ, ne nan mu bi yɛ dadeɛ, na emu bi yɛ ɛfa. Wode hwɛ ara kosii sɛ obuo bi a nsa biara nkura mu te bɛbɔ ohoni ne nan a ɛyɛ dadeɛ ne ɛfa no, na ebubu no muhumuhu. Ɛna dadeɛ, ɛfa, kɔbere, dwetɛ ne sika no bubu muhumuhu prɛko pɛ. Na ɛyɛ sɛ ahuhubrɛ mu ayuporobea so ntɛtɛ. Na mframa sesa kɔe, na wɔanhunu baabiara bio ama wɔn. Na ɔboa a ɛbɔ ohoni no yɛ bepɔ kɛseɛ, na ɛyɛ asase nyinaa so ma. Daeɛ no nie, na yɛbɛka ne nkyerɛaseɛ nso akyerɛ ɔhene. Wo, ɔhene, woyɛ ahene mu hene a ɔsoro Nyankopɔn de ahenie, tumi, ahoɔden ne animonyam ama wo. Na baabiara a nnipa mma, wura mu mmoa ne ewiem nnomaa teɛ no, wɔde wɔn ahyɛ wo nsa. Na wɔde wo adi wɔn nyinaa so, wo ne sikatiri no. Na wakyi na ahenie foforɔ bɛsɔre a enuru wo deɛ no anan mu, ne ahenie a ɛtɔ so mmiɛnsa foforɔ a ɛyɛ kɔbere a ebedi asase nyinaa so. Na ahenie a ɛtɔ so nan no bɛyɛ den sɛ dadeɛ. Na sɛdeɛ dadeɛ bubu na ɛyam adeɛ nyinaa no, sɛ dadeɛ a ɛbobɔ adeɛ ara na ɛbɛbubu na abobɔ ɛno nyinaa. Na sɛdeɛ wuhunu nan ne nanso a emu bi yɛ ɔnwomfoɔ fa na emu bi yɛ dadeɛ no, ɛbɛyɛ ahenie a emu apaepaeɛ. Nso dadeɛ den yɛ no bɛtena mu. Sɛdeɛ wuhunu sɛ dɔteɛ afrafra dadeɛ no mu no, na nanso a emu bi yɛ dadeɛ na ebi yɛ ɛfa no, ahenie no fa bi bɛyɛ den, na emu bi bɛyɛ mmerɛ.
Na sɛdeɛ wohunu dɔteɛ sɛ afrafra dadeɛ no, nipa no bedi afra wɔ n'asefo mu, na wɔremfemfam wɔn ho. Sɛdeɛ dadeɛ nya ɛfa mu afraeɛ no, na ahemfo no nanum no, ɔsoro Nyankopɔn bɛma ahenni a wɔrensɛe no da, na wɔrenya n'ahenni mma ɔman foforo bi so. Na ebebubu ahenni ahodoɔ no nyinaa ama no asa, na ɛno deɛ ebegyina daa. Ɛno nti wohunu sɛ ɔbo ansa nka te firi bepɔ no ho, na ebebubu dadeɛ, kɔbere, ɛfa, dwetɛ ne sika no muhumuhu. Onyankopɔn kɛseɛ no akyerɛ ɔhene deɛ daakye ɛbɛba, na daeɛ no wom, na ne nkyerɛaseɛ yɛ nokorɛ. Ɛno na ɔhene Nebukadnessar de n'anim butuu fam, na ɔkotoo Daniel, na ɔkaa sɛ wɔmmɔ no aduane afɔdeɛ ne ohwam afɔdeɛ. Ɔhene buaa Daniel sɛ, Anokwa, mo Nyankopɔn yɛ anyame mu nyame, ne ahemfowura, ne deɛ oyi ahuntasɛm adie. Sɛ watumi ayi saa ahuntasɛm yi adie. Ɛna ɔhene yɛ Daniel kɛseɛ, na ɔmaa no ayɛyɛde akɛseɛ bebree. Na ɔmaa no dii Babel asase nyinaa so tumi, ne Babel anyansafoɔ nyinaa so mpanimfoɔ mu titire. Na Daniel srɛɛ ɔhene, na ɔde Sadrak, Mesak ne Abednego yɛɛ Babel asase mu nsɛm so ahwɛfoɔ. Na Daniel deɛ ɔtenaa ɔhene aban mu. Daniel ti mmiɛnsa. Ɔhene Nebukadnessar yɔ sika honi a ne tentene yɛ basafa 60, na ne tɛtrɛtɛ yɛ basafa 6. Ɔde sii Dura asaseta so wɔ Babel asase so. Na ɔhene Nebukadnessar somaa sɛ wɔnkɔhyiahyia amantam ahemfo, mmakoma ne amradofoɔ, atemmufoɔ mpanin, nsanaafoɔ, mmratwerɛfoɔ, atemmufoɔ ne nsase no so atumfoɔ nyinaa mmra ohoni a ɔhene Nebukadnessar de sii hɔ no dwira. Ɛna amantam ahemfo, mmakoma ne amradofoɔ, atemmufoɔ mpanin, nsanaafoɔ, mmratwerɛfoɔ, asenifoɔ ne nsase no so atumfoɔ nyinaa behyia sɛ wɔde bedwira ohoni a ɔhene Nebukadnessar de sii hɔ no. Wɔba begyina ohoni a Nebukadnessar de sii hɔ no anim. Na ɛsɛn bi tiam denden sɛ, Mo, nkurɔfoɔ, aman ne kasa hodoɔ, wɔka kyerɛ mo sɛ, ɛberɛ a mobɛte abɛn, odurugya, sankuo, sambuka, sankuo, bɛnta, atɛntɛbɛn ne nsankuhudoɔ nyinaa gyegyeɛ no, monhwe fam nsɔre sika honi a ɔhene Nebukadnessar de asi hɔ no. Na deɛ ɔrenhwe aseɛ nsɔre no, dɔɔ no ara mu, wɔde ne bɛto ogya a ɛrefra na mfrono mu. Saa nti, aman no nyinaa tee abɛn, odurugya, sankuo, sambuka, sankuo, bɛnta, atɛntɛbɛn ne nsankuo ahodoɔ nyinaa no gyegye ara pɛ no. Aman, nkurɔfoɔ ne kasa ahodoɔ nyinaa hwehwee ase sɔree sika honi a ɔhene Nebukadnessar de asi hɔ no. Saa nti, brɛ no ara mu, Kaldeafoɔ bi ba bɛtotoo Yudafoɔ no ano. Wɔbɛka kyerɛ ɔhene Nebukadnessar sɛ, Ɔhene, nyankwa daa. Wo ɔhene, wahyɛ mmara sɛ onipa biara a ɔbɛte abɛn, odurugya, sankuo, sambuka, sankuo, bɛnta, atɛntɛbɛn ne nsankuo ahodoɔ nyinaa gyegyeɛ no, wɔnhwe ase nsɔre sika honi no. Na deɛ wɔnhwe ase ansɔre no, wɔde bɛto ogya a ɛrefra na mfrono mu. Yudafoɔ bi wɔ hɔ a wode wɔn asisi Babel asase mu nsɛm so ahwɛfoɔ, Sadrak, Mesak ne Abednego. Mmarima yi mu wo, ɔhene, wɔnsom w'anyame, na wɔnsɔre sika honi a wode asi hɔ no. Ɛna Nebukadnessar de abufuo ne anibereɛ kaa sɛ wɔnkɔfa Sadrak, Mesak ne Abednego mmra. Ɛna wɔde mmarima yi baa ɔhene anim. Nebukadnessar buasee wɔn sɛ, Sadrak, Mesak ne Abednego, moboa pa na monsom m'anyame, na monsɔre sika honi a mede masi hɔ no. Afei deɛ, sɛ moasiesie mo ho sɛ bere a mobɛte abɛn, odurugya, sankuo, sambuka, sankuo, bɛnta, atɛntɛbɛn ne nsankuo hodoɔ nyinaa gyegyeɛ no, mobɛhwe ase asɔre ohoni amayɔ no a, na sɛ moansɔre no a, dɔn nara mu, wɔde mo bɛgu ogya a ɛrefra na mfrono no mu, na onyame bɛn na obeyi mo afiri me nsam. Sadrak,
Mesak ne Abednego buase ohene Nebukadnezar sɛ, ehia yɛn sɛ yɛbɛbua wo yehu asɛm biara. Hwɛ, yɛn Nyankopɔn a yɛsom no no betumi ayi yɛn afiri ogya a ɛrefra nam fonno no mu. Na ɔbɛgye yɛn afiri wo ɔhene nsɛm. Na sɛ ama saa mpo a, ɔhene, hunu sɛ yɛrensum w'anyame na yɛrensɔre sika hɔni a wode asi hɔ no. ɛno na abufuhye hyɛɛ Nebukadnezar ma. Na n'anim tebea sakyɛ tia Sadrak, Mesak ne Abednego. Obuase sɛ wɔma fonno no mu nɔ mprɛnson nkyɛne deɛ ɛyɛɛ wɔn sɛ adɔ. Na ɔhyɛ mmarima bi ne dɔm mu mmarima ahoɔdenfoɔ sɛ wɔnkyekyere Sadrak, Mesak ne Abednego mfa wɔn kogu ogya a ɛrefa nam fonno no mu. Ɛna ɔkyekyere mmarima yi wɔn ntwontwo, wɔn ntaadeɛ ne wɔn motire ne wɔn ntoma mu. Na wɔto wɔn gu ogya a ɛrefa nam no mu. Ɛno nti sɛ ɔhene asɛm no mu yɛ den na fonno no adɔ hyehyehye aborosuo nti, mmarima a ɔde Sadrak, Mesak ne Abednego kɔforoeɛ no, ogyaframa no kum wɔn. Na mmarima baasa yi, Sadrak, Mesak ne Abednego a wakyekyere wɔn no hwehwee ogya a ɛrefra nam fonno no mu. Ɛna ɔhene Nebukadnezar ho dwirii no, na ɔsɔre ntɛmtɛm na obuase n'agyinafoɔ no sɛ, ɛnyɛ mmarima baasa na yɛkyekyere wɔn gu ogya no mu. Obuase ɔhene no sɛ, Ampa ɔhene. Obuaa sɛ, Hwɛ, mihunu mmarima baana a wasane wɔn sɛ wɔnenam ogya no mu. Na wɔn ho ntɔɔ kyema. Na deɛ ɔtɔ so nan no tebea te sɛ anyame ba bi. ɛna Nebukadnezar bɛn ogya a ɛrefa nam fonno no mu no ano. Na obuaa sɛ, Sadrak, Mesak ne Abednego, ɔsorosoro Nyankopɔn nko a, momfiri adi mmra. ɛna Sadrak, Mesak ne Abednego firi adi firi ogya no mu. Na amantam ahemfo, mmakoma ne amradofoɔ ne ɔhene agyinafoɔ hyia bɛhwɛɛ mmarima yi sɛ ogya anya wɔn honam so tumi, na wɔn tirinwi so nwi anhyeɛ, na wɔn ntwontwo ansakyera, na ogya no ho hwa amfa wɔn ho. Nebukadnezar buaa sɛ, Nhyira ne Sadrak, Mesak ne Abednego Nyankopɔn a wasoma ne bɔfoɔ na wabɛyi ne nko a wɔde wɔn ho too ne soɔ, na wasakyerɛ a ɔhene asɛm, na wɔde wɔn honam mae, deɛ ɛbɛyɛ na wɔrensom na wɔrensɔre anyame biara sɛ wɔn Nyankopɔn. Na me na mehyɛ mmara sɛ ɔman, nkurɔfoɔ ne kasa hodoɔ nyinaa mu biara a ɔka Sadrak, Mesak ne Abednego Nyankopɔn ho abususɛm no, wɔbɛtwitwa no asinasini, na wɔama ne fie ayɛ sumina. Ɛfiri sɛ Onyankopɔn biara nni hɔ a obetumi agye onipa sɛ yie. ɛna ɔhene maa Sadrak, Mesak ne Abednego dii yie Babel asase soɔ. Daniel T9. Ɔhene Nebukadnezar de yei kɔmaa aman, nkurɔfoɔ ne kasa hodoɔ nyinaa a wɔte asase nyinaa soɔ. Asomdwoe na ɔsoma mo. Nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ a ɔsorosoro Nyankopɔn ayɛ me no, ayɛ me fɛ sɛ mɛka makyerɛ. Sɛdeɛ ne nsɛnkyerɛnneɛ si soso fa, na n'anwanwadeɛ sɛdeɛ esi yɛ den fa. N'ahennie yɛ daa ahennie, na ne tumi wɔ awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa so. Me, Nebukadnezar, meti me fie dwoodwoo, na me ho tɔ me wɔ m'aban mu, na me so daeɛ bi a ɛyii me hu. Na me mpa so adwene ne m'ani so adehunu haa me. Enti mehyɛɛ mmara sɛ, wɔmfa Babel nyansafoɔ mmra m'anim, na wɔmmɛkyerɛ me daeɛ no ase. Ɛna kurukyirefoɔ, pɛdeɛhunufoɔ, Kaldeafoɔ ne nyankonekyerɛfoɔ baeɛ, na meyi daeɛ no kyerɛɛ wɔn, nanso wɔantumi ankyerɛ me aseɛ. Na akyire yi no, Daniel a wɔfrɛ no Beltesasa, sɛ menyame no din teɛ no, na anyame kronkron honhom wɔ ne mu no baa m'anim, na meyi daeɛ no kyerɛɛ no. Beltesasa, kurukyirefoɔ pani, sɛ menim sɛ anyame kronkron honhom wɔ wo mu, na ahuntasɛm biara nyɛ wo din nti, ka me daeɛ mu adehunu a mehunuyɛ ne ne nkyerɛaseɛ kyerɛ me, na m'ani so adeɛ a mehunu no me mpa soɔ no nie. Mehwɛe, na hwɛ, na dua bi si asase mfimfini a ɛware tententen. Dua ne so, na ɛyɛ den, na ne tentene koduru soro, na wohunu koduru asase nyinaa no. Ɛso ahahan yɛ fɛ, na ɛso aba dɔɔso, na aduane wɔ mu ma nnipa nyinaa.
wura mu mmoa tete ne nwunu ase na wiem nnoma sisi ne man so na hunam nyinaa didi ho mehwɛ m'ani so ade a mehunu no me mpa so no mu na hwɛ ɔwɛmfo kronkron bi firi soro duri ɔteam denden na ɔka sɛ mumu dua no ntwitwa ne man mompore na hahan mpam sam naba muanya ne mfiri aseɛ na noma mfiri ne man so nanso munya ne dunsini asase mu dadeɛ ne kɔɔbere mpotwere mu petee so wira mu na ɔsoro bosuo mfɔ no na ɔne mmoani asase so ahahan na koma nsachra na anye onipa die bio na wɔma no aboa akoma na mmerɛ nso ntwa ne tiri so awɛmfoɔ agyina so na asɛm yi gyina na akronkronfoɔ asɛm so na adeɛ yi sie deɛ ɛbɛyɛ na ateasefoɔ ahunu sɛ deɛ ɔwɔ ɔsorosoro na odi nipa ahenni so tumi na ɔde ma obiara a ɔpɛ na ɔde nipa mu ahobrɛaseɛfoɔ si soɔ daye yi na me ɔhene Nebukadnezar mehuniye na afei wo Beltesasa ka ne nkyerɛaseɛ ɛfiri sɛ mahene mu anyansafoɔ nyinaa ntumi nkyerɛ me aseɛ na wo deɛ ɛsiane sɛ nyame kronkron honhom wɔ wo mu nti wobɛtumi ɛna Daniel a ne din de Beltesasa no ho dwirii no kakra san na n'adwene haa no ɔhene buaa sɛ Beltesasa ɛma daeɛ no ne nkyerɛaseɛ nhaw Beltesasa buaa sɛ miwura anka madaeɛ no mfa wɔn a wokyiri wɔ ho na ne nkyerɛaseɛ mfa watamfo ho dua a wohunu yɛ a ɛso na ɛyɛ den a ne tenten kɔpem soro na wohunu asase nyinaa soɔ na hahan yɛ fɛ na ɛso aba dɔɔso na aduane wɔ mu ma nipa nyinaa na wura mu mmoa tete aseɛ na ewiem nnoma asisi ne man soɔ no ɛne wo ɔhene a woso na woyɛ den na wo kɛseyɛ dɔɔso koduru soro na wo tumidie duru asase ano no na sɛ ɔhene hunu ɔwɛmfoɔ kronkron bi sɛ ofiri ɔsoro duru bɛka sɛ mumu dua no nsɛe no nanso munya ne dunsini asase mu dadeɛ ne kɔɔbere mpo kyerɛ mu petee so wura mu na ɔsoro bosuo mfɔ no na ɔne wura mu mmoa ne di nkosi sɛ mmerɛ nson betwa ne tiri so ɔhene nkyerɛaseɛ no nie na ɔsorosoro ni hyɛ bere a ɛbɛba miwura ɔhene so nie wɔbɛtu wo afiri nipa mu na wo ne wura mu mmoa atena na wama wawe ewura sɛ anantwie na ɔsoro bosuo afɔw na mmerɛ nson atwa wo tiri so akosi sɛ wobɛhunu sɛ ɔsorosoro ni no di nipa ahenni so tumi na ɔde ma obiara a ɔpɛ na sɛdeɛ wɔkaa sɛ wonya dua no dunsini no sɛ wonya hunu sɛ ɔsoro na edi tumi no a wahenni bɛgyina ama wo enti ɔhene mama futuo nya wo fɛ na fa tenene ka wo bɔne gu na fa ahiafoɔ ayɛyɛ sesa wɔ mumuyɔ sɛ bia ɛbɛma wo yiedie akyɛ yenum nyinaa ba ɔhene Nebukadnezar so abosomi 12 wie duro no dabi na ɔnenam Babel ahenni aban so ɔhene no buaa sɛ ɛnyɛ Babel kɛseɛ a makyekyere mayɛ ahenni gyinabea mitumi din yɛ so na manimonyam agye no ni anaa asɛm no da so wɔ ɔhene no mu no ɛne bi firi soro baa sɛ wo ɔhene Nebukadnezar wɔka kyerɛ wo sɛ ahenni no atu afiri wo nsam na wɔbɛpamo afiri nipa mu na wo ne ewura mmoa akɔtena na wama wawe ewura sɛ anantwie na mmerɛ nson atwa wo tiri so de akosi sɛ wobɛhunu sɛ ɔsorosoroni no na odi nipa ahenni so tumi na ɔde ma deɛ ɔpɛ no dɔn no mu ara na asɛm no baa mu Nebukadnezar ho na ɔpamɔ no firi nipa mu na ɔwe ewura sɛ anantwie na ɔsoro bosuo fɔɔ ne honam de kosi sɛ ne nwi fuu sɛ ɔkɔreɛ ntakra na ne bɔwerɛ yɛ sɛ nomadeɛ na nna no akyiri no me Nebukadnezar me maamani so mehwɛ ɔsoro na madwene sane ba maame na mehyiraa ɔsorosoroni no na mekamfo deɛ ɔte ase daa no meyi ayɛ sɛ ne tumi yɛ daa tumi na n'ahenni wɔ awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa soɔ na asase so tefoɔ nyinaa wɔ mu wɔn hwee na ɔde ɔsoro asafo ne asase so tefoɔ yɛ sɛdeɛ ɔpɛ na obiara ni hɔ a ɔbɛbɔ ne nsa atwene na waka kyerɛ no sɛ ɛdeɛn na woreyɛ yi
Ebre no ara na madwene sane baa me mu. Na de ebeye na mahenie agye din bio nti. Mani mo onyam ne me hran sane baa me so. Na maginafo ne mabre mpon bepee me. Na ode mi si mahenie su bio. Na ode tumi a esene kane de no maa me. Efe mi Nebukadnezar. Me kamfo osoro hene me ma ne so. Mi yi no aye. Sene ne yo nyina ye nokre. Na nakwan ye atentenene. Na won a wonam ahantan so no. Otumi bre won ase. Daniel Tinum Ohene besa sato na brempa apem epono kese na onomonsa apem no anim nsa no te no de mu no besa saka se won fasika ne dweta nwani a naja Nebukadnezar akofa free asori dan a ewo Yerusalem no mu no mra na ohene ne na brempon ne ne yerenom ne mpenafo no mu ena wode sika ne dweta nwani a wokofa free Nyankopon asori fi a ewo Yerusalem no mu no baaye na ohene ne na brempon ne yerenom ne mpenafo no mu wononom nsa na wokamfo sika ne dwete ne kobre ne dade ne dua ne obo anyame no don no mu ara na onipa nsa so nsa tea free babetwere ahenan no fasio akado so kane adua no anim na ohene hunu nsa a etwereye no ano ena ohene anim daneye na nadwene ha no na nasene mo homa hodoi na ne nkotoje kan bo mu biribiri ohene no tia mu denden se onfa paade ehunufo kaadiafo ne nyankone kyerefo mra ohene ne buase baba nyansafo no se obiara obekenkan atwere yi na wakyere me ase no obefra no otankoko na sika atweaban agone komu na wayede otoso miensa adi ahenie yi mutumi ena ohene nyansafo nyina baaye nanso wantumi ankenkan atwere no ankyere ohene ase ena ohene besasa ho yira no kese na nanim danen na nabrempo no timu ye won kesere ne ohene ni nabrempo nsam no nti ohema ba ponto dan no mu ohema no bua ase ohene nyankwada ma wadwene hawo na wanim nane obarima bi wo wahene mu a enyame kronkron honhom wone mu na wagya preso no wohunu ne mu enitie ne nimde ne nyansa se enyame nyansa na wagya ohene Nebukadnezar dinusi krujrefo peade hunufo kaldiafo ne nyankone kyerefo so pani wagya ohene no ara na wohunu honhom a ekyane so ne adwempa ne nimde a ode kyerɛ daye ase kyerɛ nsɛm a emu na hosane apɔwo saa Daniel a ohene to ne din Belteshazzar no mu enti ma wonkɔfrɛ Daniel na ɔmɛkyerɛ ase ena wode Daniel ba ohene anim ohene buase Daniel se wone Daniel no a wofri Yuda atukɔfo a magya ohene de won fri Yuda baaye no mu no na mate won ka se anyame honhom wo mu na wahunu wo mu anitie ne nimde ne nyansa a ekyene so na afi wode anyansafo paade hunufo abamanim se omekenkan atwere yi na wonkyere me ase nso wantumi ankyere asem no ase na mate won ka se wotumi kyere nsem ase na wosane apɔ na se wotumi kenkan atwere no kyere me ase a obefra wo otankɔkɔ de sika atweaban agu kon mu na wayɛ de ɔtɔso miensa adi ahenie mu tumi eno na Daniel buase ohene se ma wayɛ de ntena ho na fa wade kyɛde ma obi foforo nanso mekenkan atwere no ma kyerɛ ohene na mama no ahunu ne nkyerɛase wo ohene osorosoro Nyankopɔn de ahenie ne keseye ne anidie ne animonyam ma wagya Nebukadnezar na tumi a ɔma no no nti aman nkrɔfo ne kasahodo nyinaa ho popoi na osuro nanim de ɔpɛ no okum no na de ɔpɛ no ɔma no tena ase na de ɔpɛ no ɔma no so na de ɔpɛ no ɔbrɛ no ase na nakoma ma ne ho so na ne honhom yɛ den ahantan mu no otu no firi na hemwa no so na woyi nanim onyam firi ne ho na ɔpamo no firi nipa mba mu na nakoma yɛ sɛ mmoade na ɔne ɛsra so mfunu mu tenae ɔma no wiwura sɛ anantwie na ɔsoro bosuofo ne honam kosi sɛ ohunu sɛ ɔsorosoro Nyankopɔn na odi nipa ahenie so tumi na ɔde obiara a ɔpɛsi so
Na wo ne Babel sasa wunim ye nyina de nanso wa amre wakoma ase na wama wo ho so atia osoro wura na wode ne fie nwene aba wanim na wo ne wabrempon wo yerenom ne wo mpenafo anomunsa na wakamfo dwetɛ ne sika kɔbre dade duane abo anyame a wɔnhunu na wɔnteɛ na wɔnim hwee no na Onyankopɔn a wo home wɔ ne nsɛm a wakwan nyinaa wɔ no de wo ani no ni ɛno nti ɔno na ɔma ansa no firi bɛtwerɛ nkurukyiriye yi na atwerɛ a wakurukyire no nie mine tekel ufasin aseɛ ne wakan wakari na wɔrekyemu asɛm no nkyerɛ aseɛ nie mine Onyankopɔn akan wahenie na wabɔ no tekel wakari wo nsania mu na wahu sɛ wunnu peres wakyɛ wahenie mu de ama Mediafoɔ ne Persiafoɔ ɛna bɛsa sakama ofiri a Daniel ɔtankɔkɔ na ɔde sika atwe aban gu ne kɔn mu na ɔpae ne ho asɛm sɛ ɔbɛyɛ deɛ ɔtɔso miɛnsa adi ahenie mu tumi anadwo no ara na okum Kaldeafoɔ hene Belsasa na Mediani Dario fa ahenie no na wadi mfe 62 Daniel tinsia ɛsɔ Dario ani sɛ ɔde amantam ahemfo 120 besisi n'ahenie no so sɛ woni ahema no nyinaa so ne wɔn so abrempɔn baasa a Daniel yɛ wɔ mu baako sɛ amantam ahemfo no mu akonta nkyerɛ wɔn na ɔhene ade amɔ no na Daniel yi kyɛne abrempɔn ne amantam ahemfo no efiri sɛ na honhom a ɛkyɛ ne so wɔ ne mu na ɔhene no reyɛ de no asi ahema no nyinaa so ɛna abrempɔn ne amantam ahemfo no hwehwɛɛ sɛ wobenya Daniel ho asɛm bie ahenie no fam nanso wanya asɛm anaa bɔne biara efiri sɛ na odi nokore na wɔnhunu ne ho mfomso anaa bɔne biara ɛna mmarima no kaa sɛ yare nya Daniel yi ho asɛm biara gye sɛ yehunu bi ne Nyankopɔn mmara ho ɛna abrempɔn ne amantam ahemfo no kɔto a ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ ɔhene Dario nya nkwa daa ahema yi mu abrempɔn mmakoma amantam ahemfo agyinafoɔ ne amradofoɔ nyinaa atu agyina sɛ wɔde ɔhene mmara bɛbra na wahyɛ mmom sɛ obiara a obebisa onyame bi anaa onipa bi hɔ adeɛ biara ɛdaduasa yi gye wo ɔhene hɔ no wɔde no bɛto agyata amena mu enti ɔhene hyɛ mmom no den na ma wɔn kurukyire atwerɛ a wɔrensakyera sɛdeɛ Media ne Persia mmara a wɔnna ne ani no teɛ no yɛnti ɔhene Dario ma wɔkurukyire atwerɛ ne ɛmɔm no na Daniel tee sɛ wɔkurukyire atwerɛ no ɔkɔɔ ne fie nso na n'abansoro dan mu mpom a ɛkyerɛ Yerusalem abuabue na ɔkɔtoo ne nankroma anim dakoro mprensa na ɔbɔ mpaeɛ da ase ne Nyankopɔn anim sɛdeɛ na ɔyɛ no kane no ara ɛna mmarima yi bɛtoa Daniel da ohunu no sɛ ɔrebisa adeɛ koto srɛ Nyankopɔn anim ɛna wɔtwe pini bɛka ɔhene ɛmɔm no ho asɛm ɔhene anim sɛ wanhyɛ mmom sɛ onipa biara a obebisa onyame anaa onipa biara hɔ adeɛ bi adaduasa yi gye wo ɔhene hɔ no wɔde no bɛto agyata amena mu ɔhene buaa sɛ asɛm no atim sɛdeɛ Media ne Persia mmara a wɔnna ne ani no teɛ ɛna obua se ɔhene sɛ Daniel a ofiri Yuda atukofoɔ mu no mmuwu ɔhene ne mmom a wahyɛ no na ɔsrɛ na de srɛ dakoro mprensa ɛna ɔhene tee asɛm no ɛyɛ no ya kɛse na osuae ne tirim Daniel ho sɛ ɔbɛgye no na ɔbɔ mmɔden ara kosii owiatɔberɛ sɛ ɔbɛgye no ɛna mmarima no bɛtoa ɔhene na ɔka kyerɛ ɔhene no sɛ ɔhene hunu sɛ ɛyɛ Media ne Persia mmara sɛ mmom ne ahyɛdeɛ biara a ɔhene ahyɛ no wɔ n'ani ani ɛna ɔhene kama a ɔkɔfaa Daniel baeɛ na wɔtoo ne twene agyata amena mu nso ɔhene bua see Daniel sɛ wo Nyankopɔn a wosom no daadaa no ɔno na ɔnye wo na wɔde ɔboɔ bi ba bɛtoo amena no ano na ɔhene de ne patia ne n'abrempɔn patia sɔ ano na wansakyera Daniel ho adeɛ biara ɛna ɔhene kɔɔ n'aban mu na odi abuada anadwo no nso wamfa ne mpenafoɔ no mu bi amma n'anim na n'ani soroe ɛna ɔhene sɔree ahemadakye a anim teteeɛ no
na oyentem ko ajatam na no ano na oben amna na no ode areho ne tiem frɛ Daniel ohene bua se Daniel se Daniel, Onyankopɔn te asefo na ko a. Onyankopɔn a osom no daa no atumi agye wafiri ajata no anumu ana. Ɛna Daniel ne ohene no kasa ase. Ohene nyankwa da. Me Nyankopɔn asoma ne bɔfo ama no abemuamu a ajata no ano. Na wanya me hwe, esan sɛ wahu me sɛ medi bem nanim. Na wo ohene anim nso, menyɛ bɔne biara. Ɛno na ohene botɔɔ ne yam kɛse. Na ɔka sɛ, wonyi Daniel firi amena no mu. Na woyi Daniel firi amena no mu baa soro. Na wɔahunu biribiara etin no. Efiri sɛ ɔde ne ho too ne Nyankopɔn so. Na ohene kama wɔde mmarima a wɔtotoo Daniel no bae, de wɔn begu agyata amena no mu. Wɔn ne wɔn mma ne wɔn yerenom. Na wɔnyɛ nnuru amena no aseɛ no. Agyata no faa wɔn so, na wɔbobɔɔ wɔn nnompe nyinaa mu. Ɛna ohene Dario twerɛ kɔmaa aman, nkurɔfoɔ ne kasahodoɔ nyinaa a wɔtete asase so no nyinaa sɛ, Asomdwoe no soma mo. Mehyɛ mmara sɛ maheman a medi sutumi nyinaa mu wɔmfɛre na wɔnsuro Daniel Nyankopɔn anim. Na ɔno ne Onyankopɔn a ɔte aseɛ na ogyina hɔ daa. Na n'ahenni yɛ deɛ ɛnsɛe da. Na ne tumi bɛtena hɔ akosi aseɛ. Ɔne deɛ oyie na ɔgyeɛ. Na ɔyɛ nsɛnkyerɛnne ne anwanwadeɛ ɔsoro ne asase soɔ. Ɔno na oyii Daniel agyata nsɛm. Na Daniel yi di yie Dario ahenni ase ne Persia ne Kores ahenni ase. Daniel Tinson Babel hene Belsasa afia edikan mu no. Daniel son dae bi na ohunu ne tirim anisoade ne mpa so. Ɛna ɔtwerɛ dae no ka nsɛm no mu ade titire. Daniel frase ese mihunu mani so ade anadwo na hwɛ ɔsoro mframa nan tubɔe wɔ ɛpo kɛseɛ no so na mmoa akɛseɛ nan pue firi ɛpo no mu ɛsono oyi na ɛsono oyi deɛ odi kan no te sɛ gyata na ɔwɔ ɔkɔdeɛ ntaban mehwɛ yara kosi sɛ otutu ne ntaban no na ɔmaa no so firi fam na ɔmaa no gyina nan mmienu so sɛ onipa na ɔmaa no onipa akoma na hwɛ aboa foforo a otia mmienu te sɛ sisire na ogyina hɔ tɔkɔ ɔfa biako so na mpadeɛ mmiɛnsa hyɛ n'anum ne sentem na wɔka kyerɛ no sɛ sɔre di nam bebree yei akyi mede hwɛ ara na hwɛ aboa foforo a ɔte sɛ ɔsebɔ na n'akyi ɔwɔ anoma ntaban nan na aboa no wɔ tiri nan na ɔmaa no tumi yei akyiri no mede hwɛ ara anadwo adehunu mu na hwɛ aboa a ɔtɔ so nan a ne ho yɛ hu ne nwanwa na ɔyɛ den boro so nie ɔwɔ dadeɛ sen akɛseɛ na odidi kekaa mu de ne nan pɛkyɛ nkaeɛ na ɛsono no ne mmoa a odii n'anim nyinaa na ɔwɔ mmɛn du merehwɛ mmɛn no hwɛ abɛn ketewa foforo bi pue ɛno nom ntam na aka ne mmɛn no mu mmiɛnsa ase tutuu ɛno anim na hwɛ na aniwa a ɛte sɛ onipa aniwa wɔ abɛn no ho ne ano a ɛkeka nsɛnkɛseɛ mede hwɛ ara kosi sɛ wosisi adwa na obi a wadi nna pii bɛtena ase na taadeɛ hoa sɛ sukyerɛma na ne tirinwi hoa sɛ odwanten nwi fitafita na dwa ogyaframa ranko ne ntwa honan ogya a ɛrefranam ogya te sɛ asubɔntene sene firi n'anim bae mpempem som no na mpem du buburugya gyina n'anim wɔtena ase sɛ wɔrebu atɛn na wobuebue nwoma no mu mede hwɛ ara ɛno na nsɛm akɛse a abɛn no kekae nti mehwɛ yara kosi sɛ wokum aboa no na wɔsɛe ne honam na wɔde ma ogya a ɛrefranam no na mmoa aka no nso wɔgye wɔn tumi nanso wɔhyɛ wɔn bra ne dɔn a wɔn kwan na nkoduro mede hwɛ anadwo adehunu no mu ara na hwɛ obi a ɔte sɛ onipa ba nam ɔsoro mununkum mu reba na oduru deɛ wadi nna pii no nkyɛn na wɔmaa no pinkyɛɛ n'anim na ɔno na wɔde tumi ne animonyam ne ahennie maa no maa aman nkurɔfoɔ ne kasahodoɔ nyinaa som no ne tumi yɛ daa tumi a ɛrentwam da na n'ahennie yɛ deɛ ɛrensɛe da me Daniel me honhom bɔ me wɔ me honam mu na m'ani so adehunu no haa me metwe pini wɔn a wogyina hɔ no mu baako na mebisaa no yei nyinaa mu nokorɛ na ɔka kyerɛɛ me
na ɔmaa me hunu nneɛma no nkyerɛaseɛ. Mmoa kɛseɛ a wɔyɛ nan yi yɛ ahemfo baanan a wɔbɛfiri asase so asɔre agyina. Na ɔsorosoroni no ahoteefoɔ bɛfa ahennie no, na wɔanya ahennie no daadaa mmerɛsantene. Ɛna mepɛɛ sɛ mehunu no kora a ɛfa aboa a ɔtɔ so nan a ɛsono ɔno wɔn nyinaa mu a ne ho yɛ hu boro so a ne se yɛ dadeɛ na ne bɔwerɛ yɛ kɔɔbere a odidi keka mu de ne nan pɛkyɛ nkaeɛ no ho asɛm no ase. Ne tiri so mmɛn du ne foforo a epueɛ no a mmiɛnsa tutuu wɔ n'anim. Abɛn no a ɛwɔ aniwa ne ano a ɛkeka nsɛnkɛseɛ na wɔhwɛ a ɔso sene ne mfɛfoɔ no deɛ. Mehwɛe na saa abɛn no ne ahoteefoɔ di ako na etumi wɔn kosii sɛdeɛ wadi nna pii no baeɛ. Na wɔde atemmuo ma ɔsorosoroni no ahoteefoɔ na ɛberɛ a ahoteefoɔ bɛsɔ ahenni mu no durui. Ɔkaa sɛ, aboa ɔtɔ so nan no bɛyɛ ahenni a ɛtɔ so nan. Asase so a ɛbɛsono no ahenni nyinaa mu. Na ɛbɛmene asase nyinaa tiatia so abubu no asinasini. Na mmendu no, ahenni no ara mu na ahemfo du bɛsɔreɛ. Na wɔn akyiri no, ɔfoforo bi bɛsɔre. Na ɛbɛsono ɔno ne akanefoɔ no. Na ɔbɛbrɛ ahemfo baasa ase. Na ɔbɛkeka nsɛm atia deɛ ɔwɔ sorosoro no. Na ɔbɛha ɔsorosoroni no akronkronfoɔ. Na ɔbɛbɔ ne tirim sɛ ɔbɛdane mmerɛ ne mmara. Na ɔde wɔn bɛhyɛ ne nsa. Ɛberɛ bi ne mmerɛ ne berɛ fa. Na ɔbɛtena ase abu atɛn. Na wagye ne nsɛm tumi asɛe no ama no ayera akosi aseɛ. Na ɔde ɔsoro nyinaa ase aheman so ahennie ne tumi ne kɛseyɛ bɛma ɔsorosoroni no akronkronfoɔ man. Na ahennie yɛ daa ahennie na tumi nyinaa bɛsom no atie no. Ɛha na nsɛm no ase asie. Na me Daniel deɛ, madwene haa me pii na m'anim sakyerae, na mede asɛm no mesie m'akoma mu. Daniel ti nwɔtwe. Ɔhene Belsasa ahenni afe a ɛtɔ so mmiɛnsa mu no, anisoadehunu bi yii ne ho kyerɛɛ me Daniel. Aka ne deɛ a ɛyii ne ho kyerɛɛ me no akyi. Na mihunu no anisoadehunu mu. Na mihuuɛ no, na mewɔ Susa ahemfi a ɛwɔ Elam asase so no mu. Na mihunu no anisoadehunu mu. Na mewɔ asuo Ulai ho. Na memaa m'ani so mehwɛe. Na hwɛ, odwennini a ɔwɔ mmɛn mmienu gyina asuo no ano. Na mmɛn no woware. Na biako ware sene biako. Na deɛ ɛwareɛ no na edi akyire firiiɛ. Mihunu odwennini no sɛ ɔrepempem kɔ atɔyɛ ne atifi fam ne anafoɔ fam. Na aboa biara ntumi nyina n'anim. Na obi ni hɔ a ɔbɛgye obi afiri ne nsam. Na ɔyɔ sɛdeɛ ɔpɛ. Na odi akokurokosɛm. Na m'ani gu so rehwɛ no, hwɛ, ɔpapo bi firi atɔyɛ bae a ɔnam asase nyinaa ni. Na ne ho nka fam. Na ɔpapo no wɔ abɛn a wɔhwɛ a ɛso n'ani ntɛm. Na ɔbaa odwennini a ɔwɔ mmɛn mmienu a mihunu no sɛ ogyina asuo no ano no ho. Na ɔde n'ahoɔden tu mmirika hyiaa no. Na mihunu no sɛ oduru odwennini no nkyɛn no, n'ani bere ne so, na ɔpem odwennini no bubuu ne mmɛn mmienu no. Na ahoɔden biara ni odwennini no mu sɛ obegyina n'anim. Na ɔtoo no twenee fam, na otietia no so. Na obiara ni hɔ a obeyi odwennini no afiri ne nsam. Na ɔpapo no yɛ kɛse kokuroo. Na ɔyɛɛ den no, abɛn kɛseɛ no bui. Na mmɛn nan a wɔhwɛ a ɛsoso fifiri anan mu, kyerɛkyerɛ ɔsoro mframa nan. Na abɛn ketewa biako firi emu biako mu bae. Na ɛyɛ kɛse boro so kyerɛɛ anafoɔ fam ne apueɛ ne asase fɛfɛ no. Na ɛyɛ kɛse kɔpem ɔsoro asafo. Na ɛtotoo asafo no bi ne nsoroma no bi gugu fam. Na otietia wɔn so. Na ɔmaa ne ho so koduru asafo no safohene so. Na oyii daa afɔdeɛ no firi n'anim. Na wɔtoo ne kronkron tenabea hwee fam. Na wɔde dɔm sii hɔ hyɛ daa som no mmarato mu. Na ɔtoo no kora twenee fam. Na ɔyɛ adeɛ na odi yie. Na metee sɛ ɔkronkronni bi rekasa. Na ɔkronkronni foforo ka kyerɛ ɔbaako a ɔrekasa no sɛ, dabɛn na daa som ne amanfoyɛ mmarato a wɔde kronkronbea ne asafo no ma sɛ wɔntiatia soɔ no ho ade hunu no bɛkɔ akosie. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, ɛbɛkɔ akosi anwummerɛ ne anɔpa mpenu ahasa
ansa na wɔayɛ kronkron bia hɔ yie. Na me Daniel mihunu anisuade no na mehwehwɛ aseɛ mihunu ye no hwɛ na obi gyina m'anim sɛ ɔbarima nsɛsoɔ na mete onipa ne ulai nsunu a ɔfrɛ sɛ Gabriel ma oyi ente adehunu no ase na ɔbaa deɛ megyina hɔ na ɔbaayɛ no misuroi na mede m'anim butuu fam na ɔka kyerɛɛ me sɛ onipa ba hunaseɛ na adehunu no fa wiɛ brɛ ho na ɔne me rekasa no m'ani so biri me maa me hwe ase na m'anim butuu fam nanso ɔsɔɔ me mu de me gyinaa me nan so bio na ɔse hwɛ mmerema wahunu deɛ ɛbɛba abohoro no akyi berɛ mu na ɛfa awiɛ brɛ a wahyɛ no ho odwennini a wohunu no a ɔwɔ mmienu no ne Media ne Persia ahemfo na ɔpapo a ɔyɛ werɛmfoɔ no ne Helahene na abɛn kɛse a ɛwɔ n'ani ntam no ne ɔhene a odi kan na deɛ ebu yɛ anan fifiri sii anan mu no ahenni nan bɛsɔre ɔman no mu nso enuru Akane deɛ no hoɔden na wɔn ahenni no akyiri brɛ mu a mmaratofoɔ awie wɔn adeɛ yɔ no ɔhene a n'ani yɛ den na wɔhunu nsɛm a emu yɛ kusuu mu no bɛsɔre na ne tumi mu bɛyɛ den nso ɛnyɛ ɔno ara ne tumi na ɔbɛsɛe adeɛ ama no ayɛ nwanwa na ɔbɛdi yie na ɔbɛyɛ deɛ ɔpɛ na wasɛe ahoɔdenfoɔ ne akronkronfoɔ man no na n'ani tie nti ne naadaa bɛkɔ so ne nsɛm na ɔbɛdi n'akoma mu akokurokosɛm na ɔbɛfiri nkurɔfoɔ bebree awora asɛe wɔn na ɔbɛsɔre atia ahene mu hene nanso ɔbɛbubu a ɛnyɛ obi nsa na ɛbɛbubu no na anwummerɛ ne anɔpa adehunu a wɔkaeɛ no yɛ nokorɛ enti sɔ anisoadehunu no ano na ɛfa na bebree ho na me Daniel meyɛ samoo na meyare nna bi ansa na meresɔre mayɛ ɔhene adwuma na adehunu no yɛ me ahodwiri na obiara anhunu mu Daniel tinkron Ahasuerus ba Dario na sifri Media odi Kaldiafoɔ aheman so hene no afia edikan mu afia obedi mu hene no me Daniel me ma mani ba nwoma no mu mfinhyia dodo a Awurade asɛm ba odifo Yeremia so sɛ obema mfinhyia aduoson awie duru Yerusalem amanfo so no so na me de manim me kyerɛ Awurade Nyankopɔn sɛ me di muada ne ayituma ne nson merepɛmpaebɔ ne nkotosrɛ na me bɔ Awurade me Nyankopɔn pae na me pae mu me kan sɛ o Awurade Onyankopɔn kɛse a ne ho yɛ hu a ɔkora apam ne adɔyɛ ma wɔn a wɔdɔ no na wodi ne mmara so yɛayɛ bɔne afom adi abɔnefosɛm ate atua yɛfiri wo mmara nsɛm ne watemudeɛ ho kɔ na yɛntie wo nko adifo a wɔde wo din kasa kyerɛ yɛn ahemfo yɛn mapɔnma ne yɛn agyanom ne asase no so man nyinaa no wo Awurade na tenene wɔwɔ na yɛn na animguaseɛ wɔ yɛn sɛdeɛ etie ne yi ma Yudafoɔ ne Yerusalemfoɔ ne Israelfoɔ a wɔbɛn ne wɔn a wɔwɔ akyirie nsase a wɔn fom a wafom wɔn ti utu wɔn kɔ hɔ no nyinaa so Awurade yɛn na animguaseɛ wɔ yɛn yɛn ahemfo yɛn mapɔnma ne yɛn agyanom sɛ yɛayɛ wo bɔne nti Awurade yɛn Nyankopɔn na mobrohunu ne fafirie wɔ no na yɛate n'anim atua na yɛntie Awurade yɛn Nyankopɔn sɛ yɛbɛnante ne mmara a ɔnam ne nko a adiyifoɔ no so de sii yɛn anim no mu na Israel nyinaa ato wo mmara na wɔmane sɛ wɔrentie wo ne na nnuabɔ ne ntam a wɔatwerɛ no Nyankopɔn ako a Mose mmara mu no ahwie agu yɛn so sɛ yɛayɛ no bɔne nti na wahyɛ n'asɛm a ɔka tia yɛn ne yɛn atemufo a wɔbuu yɛn atɛn no den sɛ ɔde bɔne kɛse a ebi ma ewie yi ase nyinaa pɛn sɛdeɛ ɛbaa Yerusalem no baa yɛn so sɛdeɛ wɔatwerɛ no Mose mmara no mu no saa bɔne yi nyinaa aba yɛn so nanso yɛanhwehwɛ Awurade yɛn Nyankopɔn anim sɛ yɛbɛsane afiri yɛn amumuyɔ ho na yɛtie wo nokorɛ enti na Awurade nyaa bɔne ho ani de baa yɛn so na Awurade yɛn Nyankopɔn yɛ tenene ne nneyɛe a ɔyɔe no nyinaa mu na yɛntie ne ne na afei Awurade yɛn Nyankopɔn a wode nsa a ɛyɛ din yi wo man firi Misraim asase so de agye din sɛdeɛ etie ne yi yɛayɛ bɔne yɛdi asɛmmɔne o Awurade
Sɛdeɛ wo trenee nyinaa teɛ no, da no w'abufuo ne w'ani bere afiri wo kuro Yerusalem, wo bepɔ kronkron no so na yɛn bɔne ne yɛn agyanom amumuyɔ nti, na Yerusalem ne wo man adane ahohorade ama wɔn a wɔtete yɛn ho nyinaa. Na afei, yɛn Nyankopɔn, tie w'akoa mpaebɔ ne ne nkotosrɛ, na ama w'anim nhyerɛn wo kronkron a ayɛ amanfo no so, wo Awurade nti. Me Nyankopɔn, brɛ w'aso ase tie, bue w'ani na hwɛ yɛn amanfo ne kura a wabɔ wo din wɔ soɔ no, na ɛnyɛ yɛn trenee so na yɛde yɛn nkotosrɛ reba w'anim yi, na wo mmɔborɔhunu bebree ntira. Awurade tie, Awurade fafiri, Awurade yɛ aso na yɔ, ntwentwɛn wo na ase wo, me Nyankopɔn ara nti, na wo din na wɔbɔ frɛ wo kuro ne wo man. Na meda so merekasa, na merebɔ mpae, na mereka me bɔne ne me man Israel bɔne, na mede me nkotosrɛ mereto Awurade me Nyankopɔn anim, mama me Nyankopɔn bepɔ kronkron, na meda so merekasa me mpaebɔ mu no. Ɔbarima Gabriel a mihunu no anisoadehunu mu akane no tu ntɛmntɛm bɛkaa me anwummerɛ afɔrebɔbrɛ mu, na ɔkyerɛkyerɛ me, na ɔne me kasaa sɛ, Daniel, afei mɛfrɛ ba sɛ merebɛma wanya nhumu. Wo nkotosrɛ mfiti aseɛ mu no, asɛm firi bae, na maba rebɛka kyerɛ wo. Ɛfiri sɛ, ɔdɔ w'asɛm sɛ, enti te asɛm no ase, na hunu adehunu no mu. Wahyɛ adapɛn, mfipɛn 70, wo man ne wo kuro kronkron no so, sɛ wonwie mmarato, na wɔma bɔne nwie du, na wɔmpata amumuyɔ, na wɔmfa daa trenee mmara, na wɔnsɔ anisoadehunu ne adiyisɛm ano, na wɔnsra akronkronneɛ mu ade kronkron. Enti hunu na tie sɛ, ɛfiri asɛm a ɛka sɛ, wɔnsan kyekyere Yerusalem, nsi nanan mu soɔ de kosi ɔberempɔn a wɔasra no soɔ yɛ adapɛn 7, na adapɛn 62, ɔbɛsan akyekye mmorɔno ne afasuo, nanso ahohiahia berɛ mu na ɛbɛyɛ. Na adapɛn 62 no akyiri no, obɛtwa deɛ wɔasra no no atwene a ɛrenka no hwee, na ɔberempɔn a ɔbɛba no man no bɛsɛe kuro ne kronkronbea no, na n'awieɛ bɛyɛ nyinisramsoɔ mu, na akodie bɛduru awieɛ, amanfoyɛ a wahyɛ pintin no. Na ɔne bebree bɛyɛ apam a emu yɛ den dapɛn biako, na dapɛn no fam ɔbɛma afɔrebɔ ne ayɛyɛde ma agyae. Na amanfoyɛ akyiwadeɛ no atifi na ɔsɛefoɔ bɛfiri bɛba, na ɛbɛkɔ so akosi sɛ ɔsɛeɛ pasa a wahyɛ no pintin bɛhwie gu amanfoyɛfoɔ no soɔ. Daniel Tidu Persia hene Kores afi ɛtɔ so mmiɛnsa mu no, woyi asɛm bi adi kyerɛɛ Daniel a ɔtoo ne din Belsasa. Na asɛm no yɛ nokorɛ, na ɔkɔn no so, na ɔte asɛm no ase, na onya adehunu no mu nhunumu. Nna no mu na me Daniel, mewerɛ ho adapɛn 3, mani aduane a ɛyɛ dɛ, na nam ne nsa ankama no, nso mansra koraa kosii sɛ adapɛn 3 no wie duro. Bosome a edikan no da ɛtɔ so 29 no, na mewɔ asukɛseɛ Hedekel a ɛne Tigris ano, na memaa m'ani so mehwɛe na hwɛ. Ɔbarima bi a ofira nwera na ufa sika bɔ n'asene nie, na ne nipadua te sɛ sikabereɛ boɔ, na n'anim te sɛ anyinam, na n'ani te sɛ ogyaframa, na n'abasa ne ne nan te sɛ yaawa a wahoa ho, na ne kasa nyegyeeɛ te sɛ nipa dodoɔ ne. Na me Daniel nko na mihunu anisoadeɛ no, na mmarima a ɛka me ho no anhunu adeɛ no, nanso ehu kɛseɛ kaa wɔn, na wodwane kohuntae. Na ɛka me nko na mihunu anisoadeɛ kɛseɛ yi, na ahoɔden biara anka me mu, na mahoɔfɛ dane yɛ mmɔbɔmmɔbɔ, na manya ahoɔden biara. Na metee ne nsɛm ne, na metee ne nsɛm ne no, m'ani so biri me maa me hwe ase, na m'anim butuu fam, na hwɛ, nsa bi bɛkaa me kanyan me, maa me kunkum me nankroma ne me nsa so, na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Daniel, ɔdɔfo, tie nsɛm a merebɛka makyerɛ wɔ, na gyina wo nan so, ɛfiri sɛ wasoma me wo nkyɛn. Na ɔne me kaa nsɛm yi no, mede ahopopoɔ me gyina hɔ, na ɔka kyerɛɛ me sɛ, nsuro, Daniel, na ɛfiri da a wode wakoma too soɔ, sɛ wobɛte aseɛ, na wobɛbrɛ wo ho ase wo Nyankopɔn anim no, wate wo nsɛm, na me nso,
Wonsam nti na mebae na Persia ahema ba poma sanka me adaduanu da boyako na hwɛ ma poma atitrenu baako Mika babɛboa me na metra hɔ wɔ Persia ahemfo no nkyɛn na maba sɛ merebɛma wate deɛ ɛbɛyɛ wo man na edi akyire no na nano ho anisuade hu da so wɔ hɔ. Na ɔne me ka nsɛm yi no mede m'anim misi fam na metɔre mum na hwɛ obi a ɔte sɛ nipa mansa so ka ma no fafa na mebue ma no mekasa ka kyerɛ deɛ ogyina m'anim no sɛ owura anisuade hunu no mu makwa ahima na ahoɔden biara nimi mu na ɛbɛyɛ dan na miwura akoa yi betumi ne miwura yi akasa efiri sɛ afei deɛ ahoɔden biara nimi mu na home biara nso nimi mu na obi a ɔte sɛ onipa nsa so sane bɛka me bio na ɔhyɛ me den na ɔse nsuro ɔdɔfo asomdwe nka wo yɛden na ɔne me kasaeɛ no mehyɛ me ho den na me se ma miwura nkasa efiri sɛ wahyɛ me den na ɔse wonim deɛ nti a mebaa wo nkyɛn na afei na mɛsa me ne Persia bapɔma no akɔko na merebɛfiri makɔ a hwɛ Hila bapɔma no bɛba nanso merekyerɛ wo deɛ wɔakurukyerɛ no nokorɛ nwoma mu na obiara ni hɔ a obɛgyina asɔ me mu atia yeinom gye mo bapɔma Mika. Daniel tidu baako na me deɛ ni Dairo afe a edi kan mu no megyina sɛ meresɔ ne mu na mahyɛ no den na afei na merekyerɛ wo nokorɛ no hwɛ ahemfo baasa bɛda so asɔre wɔ Persia na deɛ ɔtɔ so naa no benya ahonyadeɛ kɛse asen wɔn nyinaa na sɛ wonya n'ahonyadeɛ no mu ahoɔden a ɔbɛhanyan ade nyinaa atia Hela aheman na ɔhene dɔmmarima bi bɛsɔre na ɔde tumi kɛseɛ bɛdi hene na ɔbɛyɛ deɛ ɔpɛ na ogyina na henni bɛbɔ na wakyɛ mu akɔ ɔsoro mframa nan no mu nanso wɔremfa ma n'asefoɔ na ɛrenyɛ sɛ ne tumi a ɔde di hene no na wɔbɛtutu n'ahenni de ama afoforɔ na ɛnyɛ yeinom na anafoɔ fam hene no bɛyɛ den nanso ne mapɔma mu baako bɛyɛ den akyɛn no na wɔanya tumi na ne tumi bɛyɛ tumi kɛseɛ na mfie bi akyiri no wɔbɛfefa wɔn ho ayɔnko na anafoɔ fam hene no baba aba atifi fam hene nkyɛn sɛ ɔne no rebɛyɛ asomdwie apam nanso ɔbaa no renkura ne basa ahoɔden no mu na ɔbarima no ne ne basa nso rennyina na wɔbɛyi ɔbaa no ne wɔn a wɔde no baeɛ deɛ wɔwoo no ne deɛ wɔsɔɔ no mu mmerɛ no mu no ama na ɔbaa no hene mu duban bi a ɛfefɛɛyɛ bɛsɔre asi n'anan mu na ɔde dɔm bɛba na wabɛhyɛ ne atifi fam hene no abankɛseɛ mu na wɔne wɔn adi na wɔdi wɔn so na ɔbɛfa wɔn anyame nso ne wɔn guo ahoni ne wɔn dwetɛ ne sika nnwene afɛɛfɛ numum akɔ Misrim na mfie bi ɔbɛtwe ne ho afiri atifi fam hene no ho na ɔbɛba anafoɔ fam hene no ahenni mu deɛ nanso ɔbɛsan akɔ n'asase so na ne mma bɛdi ako na wɔbɛboa dɔm akɛseɛ asafo yu ano na ɔbaako bɛba abɛyiri asram so na ɔbɛsan adi ako akɔduru n'abankɛseɛ ho na anafoɔ fam hene no ani bɛbere na ɔbɛfiri aba ne ɔno atifi fam hene no abɛko na ɔde asafo yu kɛseɛ bɛgyina hɔ na ɔde asafo yu no ahyɛ ne nsa na asafo yu no bɛsɔre na n'akoma ama no ho so na ɔbɛka mpem dudu agu fam nanso ɔrenni nim na atifi fam hene no bɛsane de asafo yu a ɛso sene kane deɛ no abɛgyina hɔ na mfie bi akyiri no ɔde dɔm kɛseɛ ne ade pii bɛba ne so na mmerɛ no mu no nnipa pii bɛsɔre atia anafoɔ fam hene no na woman atuatefoɔ bi bɛma wɔn ho so sɛ ɔrema anisuadehu no atim nanso ɔbɛhwehwe ase na atifi fam hene no bɛba na wabɛhɔre dɔsie na wafa kuro bi a ɛyɛ den na anafoɔ fam abasa rentumi nnyina na ne ma no a wayi wɔn nso rennya ahoɔden nnyina na deɛ ɔba ne soɔ no bɛyɛ sɛdeɛ wɔpɛ na obiara ni hɔ a obɛgyina n'anim na obɛgyina asase fɛɛfɛ no so na ɔde ne nsa asɛe no na ɔde bɛsi n'anim sɛ ɔde n'aheman nyinaa mu ahoɔden bɛba na ɔne no abɛyɛ asomdwie apam na ɔde maa no mu bi bɛma no de asɛe aheman no nanso ɛrennyina na ɛrennyɛ no mfasoɔ biara
na ɔbɛdane n'ani akyerɛ nsuo no aman na ɔbɛfa bebree na ɔsafohene bi bɛma no agyae ahohora no bɔ na mpo badane ahohora no agu ɔno ara ne so na ɔbɛdane n'ani akyerɛ ɔno ara n'asase so abankɛseɛ nanso ɔbɛsunti ahwe ase na ɔrenhu no na obi bɛsɔre asi n'anan mu a ɔbɛma ɔtogyefoɔ pimpimsifoɔ bi abɛfa ahemmaa no animonyanneɛ mu akoro nanso na kakraa bi mu wɔbɛsɛe no nso ɛnyɛ abufuo anaa ɔsɛ mu na ɔhohorani bi bɛsɔre asi n'anan mu a wɔmfa ahenniɛ mu animonyam maa no na obɛfiri awora aba de tɛkyerɛmakyɛne abɛfa ahenniɛ no mu na wɔde abasa a ɛte sɛ nsuirie bɛpia wɔn akɔ na wɔabubu wɔn ne apam berempɔn no nso wɔ n'anim nanso ɔne no pam wie a obɛtwa no nkontompo na wɔatu aba de wɔn dɔm ketewa bi abɛdi nim obɛfiri awora aba asase no so deɛ ɛhɔ yɛ fɔɔfɔɔ na wabɛyɛ deɛ n'agyanom ne ne nananom nyɛ ɔda ɔbɛpete afom adeɛ ne asadeɛ ne ahodeɛ ama wɔn na ɔbɛbɔ ne tirim po aban a ɛyɛ den no ho akɔduru berɛ bi so na ɔde dɔm kɛseɛ bɛkanya n'ahoɔden ne maniyɛ atia anaafɔ fam hene no na anaafɔ fam hene no de dɔm a ɛyɛ den bebree pa bɛtu sa na ɔrennyina ɛfiri sɛ wakɔ ne tiri so apam na wɔn a ɔne no to nsadidie na ɛbɛsɛe no na wɔpia ne dɔm akɔ na nnipa bebree bɛtotɔ na ahemfo baanu no deɛ wɔn akoma bɛdwene asɛmmɔne na waka atorosɛm dede pono biako ho nanso ɛrenyɛ wɔ mfasoɔ biara ɛfiri sɛ awieɛ no bɛba ara ɛberɛ a wahyɛ no mu na wɔde ahodeɛ kɛseɛ bɛsane akɔ n'asase so nanso n'ani bɛsa apam kronkron no ara na ɔbɛyɛ deɛ ɔpɛ na wasan akɔ n'asase so berɛ a wahyɛ no mu ɔbɛsane aba anaafoɔ fam nanso ɛkyerɛ deɛ no renyɛ sɛ kane deɛ no na kitifoɔ ahyɛn bɛba no so enti n'akoma bɛtu na wasane na ne bo bɛhuru apam kronkron no na ɔbɛyɛ deɛ ɔpɛ na wasane na n'ani aba wɔn a wɔgyaa apam kronkron no so na wɔde ɛdɔm bɛsisi hɔ na wɔhura kronkronbea ne aban no ho na wɔyi daa afɔdeɛ no na wɔde amanfo yɛ akyiwadeɛ no asi hɔ na wɔn a wɔbɔ apam no ho musuo no ɔde tɛkyerɛmakyɛne bɛsɛe wɔn ara nanso wɔn a wɔnim wɔn Nyankopɔn no bɛhyɛ wɔn ho den na wɔayɛ adeɛ na ɔman no mu wɔn a wɔnim de no bɛma nnipa bebree anya nhunumu nanso wɔbɛtotɔ nkrantɛ ano ne ogyaframa mu nomumfa ne ɛfomfa mu nna bi na sɛ wɔtotɔ saa a wɔde mmoa ketewa bi na ɛbɛboa wɔn na nnipa bebree de adɔkɔdɔkɔsɛm bɛbata wɔn ho na madwemba no bi bɛtotɔ na wɔde ayi wɔn ho fi de ate wɔn ho ahoa wɔn ho fitaa akɔsi awieeɛ berɛ no ɛfiri sɛ ɛberɛ a wahyɛ no bɛba ara na ɔhene no bɛyɛ deɛ ɔpɛ na ɔbɛma ne ho so adi onyame biara so akokurokosɛm na ɔbɛka anwasɛm atia anyame mu nyame no na ɛbɛsi ne yie akɔsi sɛ ɔbɛda abufuo no adi awie na deɛ wahyɛ no pintin no ɔbɛyɔ na ɔremmu n'agyanom anyame na ɔremmu maa anigyedeɛ no ne onyame biara na obɛdi ade nyinaa so akokurokosɛm na obɛdi abandenden nyame no ni asi wɔ n'anan mu na onyame a n'agyanom nni no no ɔde sika ne dwetɛ ne abɔhene ne afɛfɛdeɛ bɛdi no ni na ɔde onyame nanani bi na ɛne abandenden a ɛyɛ den koraa no bɛdie deɛ obu no no ɔbɛma n'anim onyam ayɛ kɛse na wama no adi nkurɔfoɔ bebree so na wakyɛ asase de ayɛ akatua na awieeɛ berɛ no mu na anaafoɔ fam hene no ne no de bɛbɔ anim na atifi fam hene no de nteaseɛ nam ne apɔnkɔfoɔ ne ahyɛn bebree bɛtu aba ne so sɛ ehum na waba nsase ne so abɛyiri asram so na ɔbɛba asase fɛɛfɛ no so na nnipa bebree bɛtotɔ na yɛnum bɛfiri ne nsɛm afi Edom ne Moab ne Amonfoɔ mu fa titire na ɔbɛtene ne nsa nsase no so na Misrim asase remfiri mu mfi na ɔbɛnya sika ne dwetɛ koradeɛ ne Misrim afɛfɛdeɛ nyinaa adi so na Libiafoɔ ne Etiopiafoɔ bɛdi nanamɔn akyi nanso nsɛm a ɔbɛte afiri apueeɛ ne atifi fam bɛyi ne ho na ɔde aniberɛ kɛseɛ bɛfiri akɔ sɛ ɔrekɔsɛe na wadwerɛ nnipa bebree na obɛsi n'ahemfie ntomadan ɛpo no ne bepɔ fɛɛfɛ kronkron no ntɛm
nanso na wie yɛbɛba obiara ni hɔ a obedi aboa no. Daniel ti dumienu. Ɛbrɛ no mu na Mikael ɔbapɔnma kɛse a ogyina hɔ ma wo maama no bɛsɔre agyina. Na ɛbɛyɛ ahoyɛhia brɛ a ɛfiri sɛ ɔman baeɛ no bɛsi brɛ no soɔ ɛma ada. Na ɛbrɛ no mu na wɔbɛgye ɔmanfoɔ afiri mu. Obiara a obɛhu sɛ wɔatwerɛ ne din nwoma no mu no. Na wɔn a wɔdeda fam dɔteɛ mu no bebree bɛnyane. Ebinom bɛkɔ daa nkwa mu. Na ebinom akɔ ahohoradeɛ ne daa ahiyie mu. Na madwema no bɛhyerɛn sɛdeɛ ewiem hyerɛn. Na wɔn a wɔdane nnipa bebree kɔɔ trenee mu no bɛyɛ sɛ nsoroma daa pem. Na wo, Daniel, toto nsɛm no mu. Na sɔ nwoma no ano koduru awieeɛ berɛ no so. Nnipa bebree bɛdwane adi akɔneaba, na nimdeɛ adɔɔso. Na me Daniel, mehwɛe na hwɛ, na mmarima baanu foforo gyina hɔ. Ɔbaako wɔ asubɔnten no nsu no ha, na ɔbaako wɔ asubɔnten no nsu no ha. Na ɔbaako ka kyerɛ ɔbarima a ofura nwera a ɔwɔ asubɔnten no nsuo no atifi no sɛ, da bɛn na anwanwadeɛ no awie bɛkɔ akɔduro. Na mete onipa a ofura nwera a ɔwɔ asubɔnten no nsuo no soɔ no nka. Na ɔmaa ne nifa ne ne benkum so kyerɛ ɔsoro. Na ɔkaa deɛ ɔte ase daa no ho ntam sɛ, enkoduru brɛ, mmerɛ ne fa, na sɛ wɔpansam ɔman kronkron no tumi wie a, obɛwie yɛnum nyinaa. Na metee, na manhunu aseɛ, na mese, miwura, nneɔma yi awie yɛbɛsi sɛn, na ɔse. Daniel kɔe, na watoto nsɛm asɔ ano rekosi awie brɛ no so. Ɔbɛpɔ nnipa bebree ho ahɔ wɔn ho ate wɔn ho, na abɔnefoɔ bɛdi asɛmmɔne. Na abɔnefoɔ nyinaa rehunu aseɛ, na madwemma na ɛbɛhunu aseɛ. Na efiri bere a wɔbɛyi daa afɔdeɛ na wɔde amanfoyɛ akyiwadeɛ asi hɔ no yɛ nna apem 290. Nhyira ne de ɔtwɛn na wɔkɔduru nna apem 335 no soɔ. Enti kɔ kɔduru awieɛ na wakɔ home na wasɔre akɔnya wo kyɛfa nna a ɛdi akyire no mu.